Beba, Asante Mamontuma, Yansha Montreal Jajo. Tia asante hima na nafia kobise wampe otosumenu otua tenija otua dodoano aduam pofrantwi odehye prekope otumfo se tutu a otekokọ so abre watia no ne dade bua no prekope kotoko hima ko asante madu ponkese tutu ama otumfo se tutu a otosumenu na asante hina to abese no ama asante manso abonyinyen na afia kobise wampem kotoko hima aduam pofrantwi odehye prekope abre watia duo abre watia due asante hima adue ni amanehunu etu otumfo se tutu otosu na asante hene na makwa adu na asante hima oni asante aman hene nananom ani abrempon ani asante ma de hye nyina esi amansan se ebreka kra bi nie ani asante hima na nafia kobise wampem kra ye to nananom wonse do afei na braso ama nananom aye hyehyeye ebeye amane ne amamre aye ayu kase de agya na asante hima akwan efiada bronya bosumi de dika 1 December na nananom akomfo be di akom efra no pa kosi anwumre wo bojare manhia hemfie na de kyememe da 2 December aye da pa na anwumre so obesiri pe wona na asante hima afie na de kye kwasi ada ya kwasi de kuntunkrunda a otumfo ne nananom ani asante man be fra kuntunkru anaso be tuntum ama otumfo atrase o manhia dwabrim no wasiri pe amade ache adwada 4 December eya ada adwada na homache wo beto yi nan afiri manhia akwadum asaba manhia adwada ada adwada no a kotokohene otumfo se tutu a wote kokoso be hye batakarikase afiri pampaso ada pakama tukumase montre so akosi manhia ho na kro bia asante kotokohene betutuo ade akire amane ne amamre se ye kotokohema yi na no akire otumfo atrase e wo dwabrem ama mansa be man dakna na de kye brada 5 December otumfo ne nananom betrase bio e wo dwabrem na de kye okuada otumfo ne nananom ne asantema akoso atrase ama dom akoso ada abema asantema yako otumfo ne asantema bekoso atrase dwabrem eda ya wada ne fiada 8 December e ya adwede fiada otumfo be kyenuan hodo e de awiem wededie na wakọwrempe na nwumre so na de kye memenda ahenema ne ahene yerenom mekasi kadwa kofi mane sikadwa kofi yerenom be hata yitam wona asante ma ahemfie na kwasi ada so ahodo nyina da abom ayesom interdenominational church service e wo dwabre me frewia donko de kro adwada 11 December e no otumfo be da mansase agya drom kwan no akoye na ase som kase efiada 15 December okumase Central Mosque ada alase ahofade efufutuma asante ni otumfo se tutu otosumie no fredomo asante ma frefredom asia pagya so se okuma pema apembeba na afia komisa wampem osamampa ne eturu bedino kotokohima wo kwanso brebre aduam pofrantwi de hye damri fadue otumfo a wote kokoso abre watia damri fadue a obrina so eno enyina ede ebremo me a mede dwumade ho chia me mede ede kofi kakare da bia sade me ye no me teacher safo kantanka ana ebedi dwumade no enne anwumre yi sade ya na ye ka se kwachia de fe ye di sika ana eto se ye hia se ya na se wo hu ba bia ye tie a na eye nipa bia da roma ana ye nya ba bi pase a ye tie asona ba konadu a oton aye ho niema ode aye ho niema ehan woye adihye ho niema ono ana wode nkunwan ene epai a yetuso nyina ede ama yen akrukuru ada ha se asonaba konadu ana ede ema yen asonaba konadu ewo kumase manhia echipe na se oye fikasie mu nipa oye manhia echipe ho ana owo se ye bedi bibia hu duma te se eyeywo ahensie niema bia obehia so wode bekosa adwumadie no ase anase dwabo bia ase bia no ene asonaba eni nkomo asonaba ebenya sa niema no bi na ode ama ebre sem no mede ne number ebetudwa ene adwuma aye di asemto aye dwen ho ene se ekwan anakane na nanom fa so na omo ye ayie ene nne esosoye a edantem mamen kai wo se dwuma ye di wo pese obaso bia obetimi asend message e di aba 0244 508 778 0244 508 778 eno any number e di dwuma na mamen ko na men ko bomi ramra ne ansa na efi ne dwuma di na se mon twa me da me ho aba ye ba ye de nan ko matwetwe ne ba hyeso Santa Bozo me do one.
For you ratnase yama you rakwaba nti minim se wa watnase nso mama wakwaba e de aba Manhyia TV so enne se de medical kan mini teacher safo kantanka ana ebedi nkomo no na asem to aye twetwe ho nkomo enne se eyeyo mami ka musa impo mfaso e wo so ana na ansa na mami ma teacher akwaba teacher mpacho mi makwaba ba Manhyia TV so me jesu bro na wa promote say Right. Se de nyankopon ase se nnen so de wo ababe kan yen se busuafo se de yenim no da bia no enne eye akuda achi ya wada nti enne eye ade ya wo yekọ akamfo na bumu a enne eye ade ya wo se de da bia munim no no fise nanura eye akuda enne eye ya wada idi akuda achi nti enne eye ade ya wo se okọ ye calendar no manase ye susudua no mu a enne eye bosumi dum baako ewo mfiempimienu ni dunso no mu da etoso edunsia enende enche bia nkakra ne de akamfo na no ekọ akọ wie yankopon ba bia ode na ba beduro ni ye nyina eye nimsem se enna kakra ni ana oba hima eye asante hima na afia se wakobi ampem etwa ni ehwe dan enche bia na ye ba abegya na nakwan kra ebra ye doti ye no otumfo ene je kwan amofa so amoba be jam no moba ebe ye na aye ebra na ye doti ye no mobegya na ema oja na bre wa kwan kra sa abre no ebre aso sesisi ade enum asante hima echisika sakra ebre no bra no no ano meden kaibọ no ebetwamu na mohunu nene ye di nkomo fise menim se doti ye na se no muhu niema bebre muhu niema bia na muhu bida eno ene asante amamre eno ne maye danso se de medical kan teacher wa hase teacher kan tanka wa hase mamne teacher eni nkomo teacher me facho me makwa ba biom ejosu mame emisai se ye ka eyeyo eye egu ahodo egu ahodo ene se ye mra obi afri mu ana se obi awu na ayi enye nipa nkoa na ya free mra na nanamo ye yie no nye nipa nko na na omo ye na yie sa na enipa de esombo enipa sombo ndi no enipa sombo no ndi ni de ya na sononko ene se dua bi kura si baabi na dua no ye nkaidum na oma no yere hye se dua no mu na emfa ne se BBC ema etutuhwe ana se ehia ana obi kose no a ye ho aye ayemwa bi o ba bia ye di emfa ne se sa ayemwa no sombo ema yen a na ofiri mu a na omo etimi ye na ye se abo na wu a na
teacher say we me just say abrofo na eye ana ye akamfo so ye no ma bi a ye dada ama abrofo ebehu se ye ema sebe ye nyaado o mo kura atworotworo bi go ho ne omo no ede omo ni behu a ye no ombia wanyini kakra bia nso ehunu bi yesusu ano ne ye bibi te se yesu mrubro fidie eyi ndize wabo no wanoma no firimu a utimi ma efiofo boawo ma ukosie no onyo onkoto no ntwene keke ohyeda ekosie no yenyina yehu bi enti na jese ne kese pa na ya mehunu jese kane no ano mo ye ne kese pa na de na jese ya de a ewo ho enti se wo ye abo aye se wo ye dua bi aye na yaba enipa de so enipa nso aye ene ade a yehunu nei se eno de se nansen ye nta hu se bia ye dua bi aye ana se ye abo bi aye ne mo nipa de yehu pa ye egu ahodo mami musa aye yo egu ahodo se enipa aye no ayeye no ana se wakase bia wa apart from se wo kan mo ade wo kan nua de wo kan nipa de sisi aye fed nipa de nko an ye di ho nko nipa de no nchichemu ngu nipa de nchichemu bebam efise nipa nyina nyepe ohene wu a okwan a efa so ye na ye na ayi ohene ahemfo no kura no nketua wo mu na akase wo mu na e wa de hye nso obia yenko na e wo obi nso a efa ne se ni wiase obaye no wa bobra bi ya sa bra no enipa bebre enya ho mfaso enti efa ne se ono nso na yie enso ya na eda nso enti eno ene de eye mu nchichemu eba anye sa de anka eye de kani nyina ape sele me papa be kan so se wo yi be ba hwe yare da ho wo yare da ho ni pe be ba besra wo na be mo hu se wo yi be ba tia mame mmisa eye ewodin ahodo de ntia me busa saa no sempanyufo odi nkomo aye so we de wo yesodo we de atofuwo we de atofuwo ene den na sodo nso ene den yo ye ka sodo a ya na ene se nananom ehu se to da bia obi wo kra odi a wo mawu wo a ngora no enyini na wo mafirimu ndi so ka se wo de yie saa nipa ba ko ebi a wa wodu ne bi emu nsia ato so awu de awerho na eba ti nananom etrase dwen se saa de a ene na obakura enguda na ba ko firimu a ye fa ne se sa akora no a ofirimu no enya de se otwinko mu bebre ana busua no di hu ya bebre ne ye hyeda bo ho ka eye yie kakraka bia enti yesuwe ne banguda ti ne banguda de a na ba ko efirimu a ne afa ne se ono de oyesodo ye hyeda se ye transia ye na yie kakraka ma eka biaba emom fufuro san ba biemu de a ne afa ne se ene ne se ye sa yie no se de ye yie enti sodo no ejina ho ma obi a se bia nyaado onyini ye na ayi oye ni maame mba no bi na afrimu ono afrimu no afrimu ama ni maame ojina ho ma se ono odi kan a ebi a wawuo ewo ni maame efomo nti na je se ye no se sodo ye trase kakra bi na enhyeda enkosese no ema ne nye kakra ka ma na mayeka eno nkyere se yenye na yie kuma ebefa ne se yo tia mame musa kane na kwambe na so bi fimu a na nanom fa so akra no anaso fa so bobo amanfo amane sɛne ya na lady telephone aba radio aba kane na nasa ne mane ni ono so bi fimu a na kwambe na nanom fa so bo amane yo ansa na ebeba no so odi ka busa se atofuwo nti yankyiremu na ewuramfi ye ka se atofuwo a ene se obi a ono anhyeda agye ne kra afiri ono anensem se ono akohya akomfo
nneema bi ha no nti ono akuku no ho nti okuku no ho no nso sebe nyado wa nyera eyi emu no anyera edaba bi na yakohunu nti eno siesie no nemo ehu se ekwanya ofa so wuye no sebe yo na nkrofo nsua no nti ededin bi abata ho se wa wo hyeda kum ho de a ene na atofuwo ndi wo sa nipa we yedi mirika ekosiew wa bra ebi kura no a wayi kura yenye ye betena se abusuafo betena se kakra de ama nkrofo abekya wo mo nemo se ye wayi se ye ntwini twaguo na ye tubna ma se de ye yi no ade yenye wo de sa na atofuwo no to da bi nso a nkrofo mfumso ede nkwanhyiawuo ekoya atofuwo na sa no anu nyina wa nipa na anyini no wa wonti nyina wa anyini ntira ekasa atofuwo ane mfa ho so wadi mfie oha se wa na okumo ho a ya atofuwo na nkwanhyiawuo no ne se enya wo na okumo ho na bia emfa ne se wo hia nkwanhia otena otika mu na ayi nkwanhia ba na wawuo onam enwura mu ne bia abo bia kyewo ana abo bia kawo ene wawuo dua bi ene buye na kasa wo na wawuo eno no enye atofuwo nya wo na okumo ho eye nkwanhyiawuo eno de eye woyie tise de eye ya ni mom se wa wo se wo konfo ana wo no modro wudia de bia ne na jese no na ya atofuwo no abishafo Manhyia TV so ana yeshia wa de TV aye din komo inde ye din komo afa eye yo ho kwan akanfo fa so mo ye eye sede na nanano mo ye eye ede nde ye yi a ye me ne teacher kantanka ana wa se aye din komo na sede bedika kan no me pa cho duma ye di me ni mu nyina na edi adonti no betimi ede wa dwenkyere aba 0244 507 508 778 508 eno ene number obetimi attest message and answer WhatsApp now dey abaso na yakan ebia na bibi eche wadwe na opese ubisa said ye wonim da bia no ebre esonso ana wa frɛ 03224 94024 03224 94025 eno ene ahoma edubra ye ebia tuma obetimi afrɛ na wa kyerɛ wadwe ene ye di nkomo na ya hwe kwan a yefa so ayeye yi fise minim se da ye dotiye no hu niema bebre na hu akamfo so ayi ahodo a omu ewo teacher yenko motwetwe no eso obi wu se obrempon bi wu a ana se nipa bi wu a ye nyina ye ko ba bi baako ana we kwa ha na we yakwa ha se de nananom ka se yegidie kire ye nse asase we de ye yenko a wo so na mum ye be ko ba bi no ntino obi wu a ye nyina mosua monim de ni mo adesua mu ye ko ba bi baako ana obi ko ba obi akọ ne ba bi nko na se obi hye no ho akonfo ewu ne se obi ton konso wu a sa nipa no ye tutu omu nyina apɛ ana ye gi omu nyina apɛ so ana yo nananam ahihye o mu no emago na yan ya betomu na o maka bi a kyerɛ na ye ni ehu kakra nti de ni ehu no ene de nananam aka kyerɛ ne betimi adi hu adanse ene se nananam gidie ewo ho na gidie fufuro abeto nananam de no yenyina enim se kristofuo mu anase nkramofuo mu no obi wu a enim se obone a woyeye e de wokọ baabi na opapa a woyeye nso e de wokọ baabi ene nyame anhyehyeye mu waya bone kura nyame no atimi ka se bia mede acha na besene kwa yenim se no ene e ba nananam nso de mu a de yenim ne se nananam de yeni bibia asa se we kwabo nsam gem e ma we de wakodi ede yenyina nananam nim se ewiase fufuro bi wo ho a etese yewiase ya na munya honam ene ede wo ho na emu omo wo sa ewiase no de omo hu ehu honam no na emu eye obi a wo twamu ana ayi obi a oni ani ana onwuye de onhu honam enzo na ewiase no abi na sa nipa no ewiase fufuro ene wakopie na sa ewiase fufuro na nananum eka no ene se obi akọ hobi na emom de nananum ese ne se
wo a wobetena asase so a wobedi nsehunu no wobedi bone no onkoten wobene nam abre anya sotwe bi asese wonya ansa na emre bi aduro no nananom asan ama kwan ama wabeka wo monsa ewo ho enti no ene ye wo bibi se samantwentwen no akire se o sama no ne namo a enya akwanko ba bi asese okro no ebre ehuna mane nananom so san gitum se wotia na wodidi nsehunhuna ukoduru ho no makoto nananom ewiase ti se wiase ya yewo ya na boni bia wo ye bia ne di wasem bua wofo etwewaso ewo ho na de sese ye obia ye yewo enti no enye fofofo se wadi boni wa ha no wo kono wo afa hwadi enti no nso ye emfa ne se efan foforo enso eno no na yeba ekwan ya efa so eye yie se de obusa ye no de a na enne eye ya ye ehunu se edanso ebe mfie be duonu ni ana aduasene no ne na ekoso no nye no na ekoso sese ne na ewo ho dada no no se obiewu na ya sese ko sese eye abo amanfo amane na emom nipa no wu a yemfa no nto ho musumi nsia afe me papa wa abrochire mami wa abrochire yenye ne saa nye saa na onmo ye no wu ne a ayire so a bia ade kye ya eda no ade obetimi ada ho na emom ade kye a no mosie ho nananom akokora efiofo no a wo ho no a ne kuro mba no a keke tiribomu a na ya yenyina ye dia na yakokora yakora wi a ansakora na yedi na odweda endi yakora wi no na odweda na se ne se ebusua no tenase na ya hyeda ye de beye wayi ankasa endi sa na odweda no enye ayie te se de ne ye no wanyansa nkwa a obetire eye efio no a ofirimu no enfo na tenase endi obi kura akona fuomu a otimi kona fuomu obia o kuro no mu bia o otimi ye de opese oye bia na emom ne kante sinitira o kona fuomu no oduru ho a na waso kante na si aboboa no na ababa wu afio no wachia na okọ sabre no mu efiofo na mu be hyeda no enti mu hyeda no wi a obepe obi a otwa mu bia bepe da no a ye de ye yie na nkasa eye no nso omo ya na omo mane ntra adaduanan efrise kamfo gidie ne se enipa no wu a onnam asase so na adaduanan nsa na wako die okokana na namonsa na emom yentwen ye na yi ansa na adaduanan aba sebe ya obenya na somdwe akọ ba bia esese okọ enti na wotwenda no du na etras busua no trase na omo hyeda no a eno kura nche ye hyeda no wie ya na yasore ebi a ayi emo edumie no kura na ye se ne ya ye no nsan di wase awi na mo wase eno nye na wotweda de de hye yie keke to omo hye yie no a ayi da no ena afei na wotweda no ne de be smasma ukwa ha yesie o sie na yesie ne yankase de woto ho atwen onua pani bi yankase de woto ho atwen abrochirefo bi ene se abusua pani ene te ho ena ona bibia hye nensa se benya do wo akiri kura no a na wo ma ame yankasa kura na akamu ana wo papa yetimi sie no ye umba bi wo eda bia obetimi aba se mfie mienu wo se mfie miensa wo ba ne ye tu obi efirifie ho se ye nko ne nko kire wo enna no ba bia isi o maame teacher waka na dia kire me enna ene amu asenso be ne dantem yo enna no ye di enipa na hyefom no na adaka na odemu na de ahyefom na aka ne te aguso na enka dum bi wo ho
ayeti se siebi anase ehwa apagya ya ana bi wo kra edua bibi wo so ma men kan chiro tum ye be ye tum ye be tum bu ase nti eno ene efre no ena no na emom ye kase ayi amudia ene nipa no a ne honhoma firi no mu no a oda ho no ono na ye amu no okay ati teacher mami Musa abrempon yie anase ahemfo yie ene obia yie nsonsoye ben na dantem ade ntina obi wu te se nano de ye no menhye dot yie ne de ye be ye minim se no ye ohima yie nsonsoye ben na dan ne nipa hunu bia diem yo yesu ade ya nan kese se if you so ananke ekowe so ne if you so ananke ekowe so se be ya de wo tie ebe hunu ye yedika kan se kane se de no musi ye teacher mame nka se nye nipa hunu se nipa hunu a na me kan ne mo bia obi a onni ade anyway se ye ba ho no ma se me hu se wona omo hwe ye Facebook no na napoku ene opare bia nom kakari nom nipa bebre na ehwe ana omo send omo questions but na nam se no mu na edi dwuma ne nti no nti na ma me busa na napoku na ebisa sa nti nka de esese ye ne se ye be ba no so no yenwie de yedika busa yedika busa se ayiyo kane se de no musi ye no enenne mri so de ye yi a yenidi se ya no fufuo ya no ampesie ya yedi ye eye eda ya hye se yedi ye no dura ma ana babia enipa no ne papa fire no efie ho friend say emma so wanyina mama no enna wonmo yede apata ehye wo monsa ne nkonwa hyehye ne ade ade ya cheche ya enye sikasem nti se ne ya eboke ya cheche obia ode oye de okọ yi se oba na owu a enim se ne kunu na eto adaka sana na majintu obia ode na oye ya mfa eka kakra biama ya mfa onko hye fridge mu na bebre nti enne kura na obohu a omo ani afi kakra na owu o se mempe fridge me na afi bedwa onya mfi o haduasa enso 137 o ka kire se wu am yemfa ne nko hye fridge yo ope na de sede nanananom eye o ma de no enne entisa eye ye no afri abusua paninsa ene abusua nensa akwa hye emma eye committee anase a friend say obi a owo biribia opeso pagya eye no ndi obohu ye se ono ewa abrochire ne maame na awuo ose momfa nto ho enso kane no na abusuapani asem enana yede ya ade untimi wo sika se de ya untimi nkase yemfa nto ho yemfa nto ho ene de no de aye no yede to ho esanse yede to ho nti no na wotweda ene hwan nyina kwakohye ayenum yeni dotiye no asene se eda yekosie wo aka nete aguso doti no eye nete ndi ye eya yese yede wo kwakohye ye kokora wo na yede nete beguso ene nti ene frɛ no se saa no ma no ayebeye no nyina wo saa mre no no eye yie no abidie nenso ye frɛ no doti yansana eyipa no ankasa aduro na saa ye yakosie wo wie na ye doti yie no ye ho ne ma no na ya hyeda de bayiwa yie ne ye wie a na yedi wo edaduanan no ya na fie ofo no a ene wo mo eninim wo no o mu nim wo no ena o mu ba bechia o mu gu nsa na ye de akai so ebinum kura di adade otwe ansa na afe enso yakai se baby a ekokosie wo no eno nso o makọ akohwe se de ye nsanjirane ye o nyina da so ho a eno nso egu santi eno no nye huhu bisa ene de se na esi ye no ene se enipa na wuo no na ye de nato ho ayi
abosume nsia ebi kura afi ansana ya baba ye neye na eyi no ni sie ene na ye nyina ya yabom baako pe ya abom baako ne senti de waba no a obedi na ansa no esese o man ba bi da esese ono a epe ba bi da na so obi pe ba bi manada esese odidi na ansa de esese onya bibi de saa no man nti no ama abeye ka ama yi omo a eye yi no no kane no yakosie o ena yeye waye eyi no a yeye no ensa ohima wuye so hu nadaka so bruni is simple yenso ne mafo no ye manobroso ye manobroso ndi eyi a eyi emu a ye de ko chef rigimu abosumi bebre e de kaba eyi enuane a ahodo a ye waye nase nka eyi de akamfo de yenidi ubedi di kura no a udi abuada ndi abuada na udi ni ndi no nye aduane special bi na udi eno kura mpo no ya ye bibia awie na nwumre anopa na wakan ano mpampa bi nwumre na no nsoso wakan wano dokono bi anase bibi kakra bi saa ena kakra na de ato ma ye wia na de wo pesa wo ye bia na waye ave ntuma yitwa teacher twen ansa na we ye kontuma no so no Matthew ewo tetrem afija ose emo teacher abasoma no na menkanche teacher se teacher enyere no ho dwumadie wi na ni age ho pa asa so na denzel kwabra safo kantanka teacher wose menkanche wose wonne nipa baako pa waka asantemam hasiya se oba Manhyia TV so na neje na wo kyerɛkyerɛ amamre ni amanne eba na kuma eto ne yem nti no menkanche wo se teacher koso a wose nkwatenten ma se be ya omomu wa akiri ni nyina nso ebetimi aba abehia bi teacher yento aso message no ba na eba na yo ye ni nyina na ene se ayi a yetwa ntoma na bibia ni ho sa ayi nipa no wu a ifra kuntunkure anantuma tuntum oh okay kan bi bisa kuntunkure ne ne entuma tuntum no ena ifra a kusise na yida no bedro na yida no nsu duro a wonu ma omo ben no pa busuafo papa fam ene enafam ena wonu mu epa kuntunkure no egu ho anantuma tuntum gu ho efra kobene opa kuntunkure no gu ho efra kobene eda no a ye opa egu ho ne sen opa gu ho se oyi egu ode egu ho oyi egu ho yo ndi ode no egu ho na wafa eno eda no a ye yie no ankasa ena saa kobene sab no ebam na mbamukura ama obia ndi wo kobene baako ewo ntuma tuntum baako a ejum eye bia no na odeko enye wayi a tuntum no na adeko eye wayi a wo tuntum na wo kokko nso teacher wonyini se na kane na mota mu no de na eye koloi na modern ye twantuma ntuma wi ba ntuma nyina ba nyina wodi owu amo ba tan ni ne breso ade ne de abedandan ye unse ma yi ne ye fe jese de obetimi na wo ye na nye de ye fe efe na untimi a na onye endi saa we no anana no ye nse ntuma mienu na ye de ye yie no eno nso ema eka no eba foma wo nipa no a wo aye no fa ho no esan ema enipa bia ontwa ntuma bia no ne hoto no teacher tweme na me homra busa for Manhyia TV na hwe wa DC TV so ene yedi nkomofa eyie sede na mo ye eyie ene ne nsunsunya edantebo me da me ho aba ye ba ye beto ankomo twetwe no so ne mo ma men kai wo say ye ready e bibia homa na tum na wafre na ya twetwe nkomo fise men committee mu de ya na epro me ni teacher safu kantanka ne wa say ma me na me homra ye ba ye beto ankomo no so I'm going to
Opoku okunse fokunba efo. Opoku okunsa fokunba efo. Oh, safu poku dami fada mi fada mi funde. Oh, safu poku dami fada mi fada mi fada mi funde. Wasafu poku from pro dami fado. Wasafu poku from pro dami fado. Urakase urakase. Urakase dumakase brema tempepa. Yaba hine mawai. Yaba hine majana bi asari wa hine pa. Wa hine ni wai. Why the go, Bosmaso? Why the go, Bosmaso? Travel, why the Bosmaso? I go for about that was on day. Every also, why he why he get the Macassa, remove people. Rakase, Macassa, Premata Pipra. Yaba in my wine, Yaba in my gun, just I was in a car. And then wine. You go, Busmasu, you go, Busmasu, trouble some king. Party Busmasu, I go from what I was on king. Real song, or Hinepa, or in wine, or in yet Macassa, I see a new papa, Cassio, and Yaku, so good to have a good of me. I see a new papa, Cassio, and Yaku, so good to have a good of me. What was it, Jama, what was it, Jama, what was it? Yabronimo was a jamre. What was it? Yabronimo was a jamre. As a jamre from Pro, Damre Fado. As a jamre from Pro, Damre Fado. When the baby mother was one in Kuku, the Kakan and Cantan, the power dam bofo, from Wabado, what American was said to do near Rano. What you say, yes, what the flower. When the baby mother was one in Kuku, the Kakan and Cantan, the power dam bofo. From Wabado, what American was said to do near Rano. I've been to it as I don't throw away. One cassette trouble more for. One cassette trouble more for. What about the problem? I was a former one to say, Madame Hon, Abba say, what is a year bought you ram running say ya. Namiti, I homoge, a dear many, a j. Near Mabia, it is say, who we, HSA, account for, a Santa for, your near man, your mamre, your a man, so. Namity teacher Safo, Kantanka, and a eating competition, your now can be. Joe, the Americans are near the Dadano, a tune for free. Ye Dadano, and no maybe a coswalk crack. Tonight, see a bar for free, and no maybe a coswalk crack. Because you're cunning in idea, you say, a brand new saddle. And you know, a memory, no, a cantoma. A memory near the Nipano Cochet. A mono koshe friji mu abosome bebre ana pi na ya betwa ho ntoma wo sika unisika oni etwa na rekobene na agu baabi ya dikuntunguru na agu baabi na etwa fufuo etwa tuntum etwa kokko sa eka wo yi a ye boyi no ni nyina ma eye eya ye hu na ni nyina achi no nso ye ntimi ngase eye nso ho ni mfaso Aye, mfaso. Teacher, answer never come faso. No, mama, I have for emblem 03220 494 025 0322494 0322494 and no any number ne yedi ediduma e wo fi ha say obetimi afre na oba so me pa cha ofre na oba eya ma o TV no volume no enko fom se be ya de obeka memete teacher Kantanka beti na wonso wate obetimi afre na oba teacher obi anya ma ani ni nkomo yo enti no ye ko high agro hodo agro kanina kitinkwa timi ye na ene yi oyahina from from abam oyahina adoa ne kitinkwa timi ye ne wo fa no san ko fa yesi bibi the system endisano ma we nyina de eka ene ba aye no eno kura mpo no ye ntwen ma yie da no ma na wotweda ye ne te say yie no a ansa na ayie no nso asan ye na wotweda etu nsa awie nsa edidi te sede eyi nanka yie de ye ni abre na de na ye party enso se sana akwakoba na eyi ni nyina achi no obi ntimi ngase bi a ye ntwam ano de wo ya kura na akofa asamaba wo kura no anana mo dwene ho se na wotweda no kura no nke ye ntunza no kura enye ye so if you say de bibi de se aban ekwan ofa so ye na de ene emra
abanyimra ya emma kwan mu obi aye de ope e wo ne ma bi abe ofeni mo for ofeni ofrefo we Isaac me ba cha ofre me fi hine Isaac hello me ba cha ofre me fi hine Pastor me ga se ata kente me ba cha enumre Pastor me tin bi se bene da amamre ni amane oh okay me ba cha eno kwa na wasen bisa Pastor amamre ni amane me ba cha fa to so a me teacher you ano teacher Isaac say teacher me ba cha me ba ma me fa ofreni wa ahomas me ba cha odi ni ba bi afre me fi Pastor Nana Pia could be me ka se pro for Nicholas Nana enumre I'm the first time of the program we na telephone ka bi bi dru am for so am ya kai an mo program we die oh am ma tenye ma so papa am ma tenye ma so papa thank be ba ma so pa be Nana Pia answa pa we say wonya emlema aba ba chire nsemu we da na pa Nara meso me da se Nana Pia teacher obi anya maya ji abante no de na no Isaac yo Isaac be so hu amane ne amamre amamre ene amane na amane no nka ehye amamre num ye ka amamre a je se ye the broni friend culture ade a efri na aboti ase yawo ne kopim mra obewuo ene oman no ne ye de omo ye nyina na friend se amamre na amane no eba mu no abamu aba be chem mienu kakra ene se ka se amamra je se oman mra ya hyehye agu ho se yemfa ntena oman mu ndi uhwa na utie kura na mra bi wom amamra ene oman mra na amane eye enya wo beye wa bra wabu mra no so ana se bia wa mfa mra na anya adwuma na yese koton sabra eno wo ya amane no kumdwan ya judwan eno ya amane demo amamra no ne se ebia yenkokwa ye we mu kwada eno ya amamre omamra no na wo to sa mra no mame for friend we be ba cho me mo ajo prince he na wo Pato mo kuma so me Prince anyumre le media boko ye ma yewa kantanka ye teacher bitin kwa ene ni dangma ni nche so nka ho na efi se me fi ni hu papa o ti fi ye Epilogue TV so a church ye bonku mi ye nifa ene ye ni echi o sam bari samda be se na so mani nche na o chance da na da ti ye ma ne ni ene bi du ha en chance ya bani ne na wa church ye you computer life you need you she you na ti so wu da ho so ni kusika ye jeje then is adwani ban ni ye he ni mu ita mi ati ni bi so se ene pama ama mwenga semeni anje pa Bedas friends bedas pa say of free teacher nti na je say submit de wo kana si ya akamfo de omun sanifa anedidi ya amamre nti emfa benkumunchia ya amamre o mana mra wa sheda ho no no ndi odi benkum kochia e be fro mpanimfu anim ne bia ya je wonsa na ase ya je usika bi e de apata e bia ne odi benkum chia na wa mu no no ndi e ho no ene ne ye amamre o ye mra o ye amane o ye mu amane ndi woto emra o ye mu amane awako me bacha me mu ajuba Manhyia TV so ehe na wo e ka te pa kwa me adanko me ya yo akwasi anwumre e ka te pa kwa me mate akwasi akwasi ma TV ni ko fom ni nko aha e pa so da wo eyi yo de kwa na e so da eyi
akwasi me facho mate eno ana pese bisa fato na musa teacher ma why teacher akwasi am akwasi eye yon facho be na wo so ade nti na ese eye yo mse eye gu ahodo ye hu se sebe anya do nkramofo uwu ya ade nchewo na ye kwa akosie o ena ye friend say omo mmoka pii ewo sa ade eye no a akamfo eye no eye eboayen ene se e ma ye hu se wo ye jaw kwan ama wako baabi ewie afi ya mo bia hu se de ehu fa se enipa ya yenim se ede teacher mame for friendly we be pacho wudi ni baabi afre me fi hello me pacho maju so wudi ni baabi afre me fi me pasa me busa host me se na me pesa busa teacher se tete wonu mo te assembly da ai se ebi obi otu kwan ya beso se won mebiem na wo na se bi so mutimi ye na yi me no e pesa busa sa me bi wo obiem me pacho bodin chire me ansan apia kubi se ka fa filo folu krom komase yo apia mate teacher afia kubisa bisa o se kane yetimeka so obi atukwan o mani aye na eye ne ewo ho yo se ye obi dia no so obisa se eyi ho faso wa ye so ne se yenim bibia akra yenim se ye bokuntunkunu mu ani bere ye bokobene mu ani bere ye su etwa agyajo ni nyina kire se asem a eya asi ye de kaka ye ho enti se obi ebewu a obi kokum obi a ofa kwamboni bi so akoyi obi afi ho a ohu se asem na me kofa aba o enti se wahwe ba bi a enipa ewu ya na ama no so akosie no a ya na enipa kum enha wo mokese twena me ne boache ni nkomo boache okrofo boache anwumre me makwa baba Manhyia TV so ya for me Mira watch me too. My Joe say ede eneme oko na edamo sene adisia son ko amode mai na ami bisa se kani ye yo no ate na ochu da se ye bon sen nyina wo na ochu dem kani ni ehunu ni sa ede na peni fo betimi aya fa ho se atema e kanu ya ye kese amaye before we looking at your home be bacho mate se ne we dey watch me su se teacher ntimi nya no prekofo ne mo ma yesusu ye na ode eba ana renko we dey no so teacher ye need dey yo no obusa se boache hanya boache a de ofre adankwa me ne yaka amamre ana ba ko busa se mfa so be na wa yim eno na ye kan se ba bia nipa wu ya yemfa ewu ho no yensuso wu so no obohu se yeyi obi afiri ho a enya de nipa te sai akokọ ye wu ya yakosi obi nsu obi moka obi nyahwe bare no se wo fa asama ba ne wu baba mu a wo de asam beto abusuan so nti wo dwene ho nti wo nye bibia ede ewu baba be ba chama me fa patience wa dan kwa me patience me pa chama me adwoba Manhyia TV so me do so papa enyumre me ba so bi se teacher na me say hello be ba chama me tio me ba so bi se teacher na me say no patience entie TV no ade ani me nkomo se be ya mete won kaso ho na ebinim questions yirawo ya bo modern ase ebe wie yo okay say patience free so dia teacher ba me musa Jamal question man Jamal say obo abaso e wo de edikan a wo ye no na ono de odi esusu ho ene se osusu se senka yijai eyi a ye no ne ya ebe ma ye hawo ne ebre so ati mi gise de contribution na wode eba yo se ena form se ene ya fa hudie aba na nananum tumi ano abra ase no
nananom betimi ahura gina se ye mma we nkoso cha me ba masi wa asafo masi me mwajo ba Manhyia TV so me go show ya oba pa na nyumre ni me to bi ka se me to bi ka se me to bi ka se e bentina so hina na wa hina wuwa ye tini eye biga na nsa na nsa so no obi o wa chadi obi o di o tili goda ye ni se anadwini fie ni wi ana ka ye wi na so to we ni de ya sa ko se na sa ta bebi ya se ya sa de ye yi na no ya kan so an sa ya ba ja sa de abege yi eno na ho men ti afi abi kai ye na ye bi mes mi pa cha fatus mes fatus na fatus na ma yo emze ya mamre no enkrofo bi wo ha wonum afase wonum ye enemafo endinga ehu nhia nananom no ma mo hihye no ma hihye no saa keke ohene ena awuo ana ohema na awuo na ka hu se saa ohema no na yie ntise wo de ya ukurum hofo nkwa ena eye yi ohene wu a ko akiri mfano so sante huma ya ene oniye ntambiem yi na se ye na ya ne na otweda ne dote ye ena ye enko akiri te se na yie na nkasa na yie no ka hu se nipa be firi amanone bebre na ba ka na me fa ofre ni otwato me pa cho wudi ni ba bi afre me fi me pa cho patience anyumre patience and kwa mi pa na me friend na me fa ka te yo answer aha me pa cho tete di ta fe program no ye manage no pa in say how ma me che say you see ni any say you see ni me fa ni me ni na e be boy me plenty of bi afa ma me why but your patience I tell you na ya wada anyumre bia nonso ba na wade ofide na to Adehye TV na wahwe Manhyia TV se ya wada bia yedi dwuma etise e wo honom me na nkwanya we so ebo afoforo amane se ya wada bia mo hwe patience na so bo wa honfefo amane se ya wada anwumre bia no dwuma di etise e wo honom na wo so enhwe teacher na wuyi raba ya asem na no besi bia na no na yanko ene se nanan bi free mu a ka hu se ba bia ni nyam kopem ba bia ayi ni ntaban trekoduro nyina o mo bawo na osande ma na wadane atoho yi osande ma dane atoho a politicians eba asofo oba ayi ewiase nyina eba edinke mfanya dakoro na dakoro no nka enfa ne nipa betu ni nan esie enti ya chichem se wenu mumra ebi ahemfo amanyi ni nyina eba edase ayi wonu ma omu eye aban mu nipa nso ebate nti saa na ansa no a yede ato ho no ma na se da du no a yede ato ho ya de no ya chichem ama enso kura ohwemu a enso teacher so Messi ka say adi ntina nka yekosie no wia ye doti ye no a yemfa ne say ye no ano na nka obi anko ne baabi ti say ye de ahemfo bidie yemfa to ho a bibia nka yesie no ewia na nka no a yen kura no a yenya hemfo no anya yenya ahema ya ye de esa da bi yesie wia ye seda ndi wo kura mpo no wonya wo de esa wo hene na yenya ne sa edi ka hu se yen kura ye de yi hwese babi a ye pagya mana koduro ohima ohine de ana ohima ayi kura no enye huhu te se na ye de ohine bi ato ayi se ye twan amane ba afira burugira ba ba ye na yi da bi ye ne sa senya sa na ye no ndi eno kura de kontam ye de ya ye obi a wo a ye de na sha fridge mbe abosume be nsia ya kwa afe na wenso ya nya ne sa no yesusu a kire se
deɛ ne deɛ de hye fridge mu mfie bebree no hwana deɛ na boy ya de brand ya adwuma agro no ɛyɛ de no na adeɛ ɛsa 24 ka ye benya na ka ye toa so a na nso ebre no ɛkɔ na ye de brand so ana ɛyɛ adwuma nti no na ebre no ɛkɔ na mu mame enka nkyerɛ wo sɛ ye fie yie wiase ye di yie yo ho enkomo ɛyɛ Awurade Nyankopɔn ɛpa eyi a ebekɔ so ɛwɔ Manhyia ɛyɛ bronya bosome ne da edi kan no ɛkɔpem mu dadum no ye Manhyia TV ɛne Adehye TV ɛde de ebekɔ so ho nyinaa ɛbɛbrɛ ebia na dwumadi ati sɛ wani agye ho sɛ oba na oba beso ye na sene na oni edi ho enkomo anaso oni edi ho kita ho ebise dwumadi we de ye dwumadi a ɛyɛ ye ne ye mom de na nso ye betimi akase ye bodwa ɛde ne ba nyinaa akyerɛ edi sɛ wani agye ho a frɛ number ya mede to dwai na ne ye ne ho enkomo 0242 087 473 0242 087 473 eno ne number opese ofre na ebia ye bo niema ho dawuro anasa obeso ye nasene na ye kofa de ekoso ewo Manhyia ede ebrewa eno ne number obetimi afre sanso ena mini teacher safo edi nkomo ebia na woni agise obefre teacher safo na ne teacher safo edi nkomo a teacher safo kantanka edi nkomo a mame enkai o me fa teacher safo kantanka number enkame oda me de ne number tudwa na wafre na one no atwetwe nkomo teacher safo number teacher safo kantanka number 0553 0553 338 445 0553 338 445 anoni teacher number no mame sense su biem 0553 338 445 ofre teacher ono obedi nkomo se de mo ka no se mo hia no baabi ebia na mo pese mo sua de bi fa amamre amane ho mo pese mo twerɛ niema bi mo am wo university am hwɛ Manhyia TV e wa Adehye TV so niema bia mo hia bia no se mo free teacher ono mo ebedi ho nkomo na waboa mo na mo hunu se de amamre ene amane no ete akamfo e wo niema asantefo e wo niema Yankopon ya adom no de kra kwanche ne a na ahwe se ne yebesan ahia na yen enemo asan edi nkomo bi ne mo mame nkai wo se ye boaboa ye ho na yakɔ Manhyia se de medical aka no se bibia wo pese wo boa ye ne a na wa frɛ number me de atu dwa no 0242 087 473 0242 087 473 eno ne number betimi afre me sorry na me de kwadwom na etwato abushafo me da masese mo hwe dwumadi teacher safo kantanka Nyankopon insraw wona wa send message bebre wo mo Facebook no so eye bebre na so eye brenti na mentimi ambo so na hwe sende me kan mo message no and sample ana yes if you come hwe no ase me a me de dwumadi ho chia me na nwumre me de edikofi kakari eye Awurade pa na hwe sende me sa ne mo hia biem akura mama me muso bia ye free anwoma ampase chi kotoko kuma pa pembeba asante ma montuma o yenhya montwa jajo na abrewatia asante hima na nafia kobise wampe otoso mienu otua tenija otua dodo ano adua mpofo antwi odehye prekope otumfo se tutu a otekokɔ so abrewatia no ne dade bua no prekope kotoko hima ko asante ma du ponkase atutu ama otumfo se tutu a otoso mienu na asante hina to abese no ama asante ma so abonyenyen na afia kobise wampem kotoko hima adua mpofo antwi odehye prekope abrewatia adua o abrewatia adue asante hima adue ni amanehunu eti otumfo se tutu otoso mienu na asante hine na amakwa adu na asante hima one asante amanhene nananom ani abrempɔn ani asante ma de hye nyina esi amansan se ebre kakra bi nie ana asante hima na nafia kobi se wampem ka ye to anananom wonse do afei ne braso ama nananom aye hyehyeye ebe ya amane ne amamre aye ayu kase de agya na asante hima akwan efiada bronya bosomi de dika 1 December na nanom akomfo be di akom efra no pa kosi anwumre wo bojare Manhyia hemfie na de kye memenda 2 December aye da pa na anwumre so obesiri pe wona na asante hima fie na de kye kosi ada ya kosi de kuntunkrunda otumfo ne nananom ani asante man be frɛ kuntunkuri anaso be tuntum ama otumfo atrase wo Manhyia dwabrem no wasiri pe amade ache adwada 4 December ya da adwada na homache wo beto yi nan afiri Manhyia akwadum asaba Manhyia adwada ada adwada no a kotoko hene otumfo se tutu a wote kokɔ so
bɛhyɛ batakarikasi afi pampa so ada pakama tukuma se montre so akosi manhyia hɔ na kro bia asante kɔtɔkɔhene bɛtutuo ɛde akyerɛ amane ne amamrɛ sɛ yɛyɛ kɔtɔkɔhene yi ɛno akyerɛ otumfo atrase ɛwɔ dwabrem amamansa bɛma dakena na de kyerɛ brada 5 December otumfo ne nananom bɛtrase bio ɛwɔ dwabrem na de kyerɛ okuada otumfo ne nananom ne asantema akɔso atrase amadom akɔso ada abɛma asantema yakɔ otumfo ne asantema bɛkɔso atrase dwabrem ɛda yawada ne fiada 8 December ɛyɛ adwede fiada otumfo bɛkyɛ nuan hodoɔ ɛde awie mu ɛdadie na wakɔwrɛmpe n'anwumrɛ soɔ na de kyerɛ memenda ahenema ne ahene yerenom meka sikadwa kofi ma ne sikadwa kofi yerenom bɛhata yitam wɔna asante ma ahemfie na kwasiada so ahodoɔ nyina da abom ayɛ som interdenominational church service ɛwɔ dwabrem efewia donko de kro ɛdwada 11 December ɛna otumfo bɛda amansa aseɛ ɛgya drom kwan na wakɔyɛ na aseɛ som kɛseɛ efiada 15th December okumase central mosque ada alase ahofade efufutuma asante ni otumfo sɛ tutu ɔtɔsomie no fredom o asante ma efɛfɛ dom asia pagya so sɛ hukuma pema apem bɛba na afia kɔbi sɛ wampem ɔsamampa ne etunu bɛdi no kɔtɔkɔhema wɔ kwanso brebre aduampo frantwide hye damri fadue otumfo a wɔte kɔkɔ so abere watia damri fadue a obrina